When I remember when I go for Shira, so was soon for your prophet Festus Minuasia, and a day subdue. Everywhere Minuasia, dear, I drew so, and it's a Shrabrenner, a Shrabrenner, a drew of you. We be said, a drew. In I finish where we are. Ye change left radio. Now, few waiting there, a yosoko cry. Last year, Nipper be bringing a Shira where I didn't send for brand new when I near Juma. Yes, Radifi, yes, Radidine. Nipper be brave, a you seek our mother one farmer, Edinburgh Radi, the Eradisu Ishla, a brainy as house to you. All of us, baby, I will be a to Saturday first, 1st December. A Sunday, 1st December, a Sunday. Yeah, but for ready, I'm going to make you my own we shall die, yes, yeah, and I'll grow a dinosaur, and you're easy. And what can you be? I am no new, and a year. Bible said, your mother ready, baby, or their family ready. Now, your dear family ready, no, no, the best name. It is a word ready, Juma, when he said, what their family ready, and the papa ready, best one them. 1st December. Baby, I will shape Pierre, the toss at the first of that. Remember what you made, you know. Me and Seer radia solid time. Now, who bought my Seer radia solid time? Now, when you remember Bettina, no, Munya or Jennifer, who dear, was Shira and Moda. Tika and Tika as the day goes by. Suns from all over the world. Suns are rising. Suns are rising. Very sad. And that's when I did with their rings they are rising. With their rings they are riding. On the wings they are riding. We say Nana will soon a visa and take it no. Nensa can visa. Oh, teacher now. What's up, Cassiama Jesus? Hey, what was up? Hey, and you want to every Bible machine and come on, say, I can't say, or train visa be now, or one person of a sound could be now. I could be about pain. What crowd wants him be actually, what can I say? Almost some of the visa number. I feel a baby, a mechanism. I feel the answer can visa or by being aha, and now the man of puncher or year. Boys, I'm Cassiama Jesus. Or buy and be buffooing. I'm saying, not that near for this animal. And I'm a J in the picture because I go some catchers of Woka, Yadabama, I feel your boy, and your diamond sister over to the bank. Watching or some Cassiama, or young Papa, I don't cost on your Cassia. I punch a bushua, a Juma. I was then Papa. Many of them are or see over the first time we see them. Now, oh, yeah, sorry. What this thing comes to me when this study Naka said, Obit on computers or Baby Yabayamani. Okay. Now, some now kind of name on one. Now, on only bra, and deal with computers. I did see and a nebra friend can say, Anka Okoye do be our computers. One cock, when one dear Chinaman sign. Sackers in a police station said, Anka, one may be and a boy of Casabin Canebran, Ya Jelino, Papa no ya number one. And at the Atosumi, Minia Beme, Yaria Pan, 3 days Yanatin. And Obepiamuha, and how they are continuing from a free obesin or non sovereignty Yarian can be. Up Cassiama Jesus, so I will win some no. A Radina couple made down the wedding show. Say yes, you can whoop one fan could be a wolf, so one fan could be a baby. Eh, what about something then send the auto in China? Did you auto in Chinese shell craft coffee? Wow! And when our Pama dear, he says, yeah, I said, you're now buy us away, and we won't tip you. We are punch, I want to ship you. Bon, some can say, I'm on conquer the air to Mafia. To a national Sabenoka. Papa, and near you. Now, no more no two in the year. Okay. No, no, the nipper, yet, not going to sell. Now, why, yeah. This sister, this sister, But about when him and I don't and I won't buy man.
Seer adane pressure to the sisters. Say onye na going to some no one. As see an sister no adene sabem e ye process amana papa ansha afiwe ento abrante wa obeko. Eti be ma wujina na so asembe na aka kire rade. Papa, Yakupon Shan on your case. Amen. The America Pan say, and Dr. Yimaso. Okay. What the what Nadansi be at to force of a cheremy. Maybe in the Pamini Crucible. Abra no Bawari. Aye. Eti Okayan Mandauti. And now, first day, and I may Bahano. One of the family free master, I'm a fool. Okay. And I bah. Eti Monday, na be who 101. Enti me da ho na afi me fa na se my late enti ka me ya sign okay na ade be che no me hu odayem okay e na wo do won sa to me yefunu okay e na wo bon pa ya ma me enti me da ho na me se ade enye kwa enti me fa praga dropping from Tafo okay straight e na me de ba okay e na Yakopon na mo so dan enoma de kire me e kire wo na wa de a wo ho a eye me fe enye enkom hyenimpo ena enye ma na ye ne de en surprise me okay because me gidi say Yakopon to me wo so ade ye me fe wo nipa ho abotre wo nipa ho abotre o ma enipa emfili ketwa o ma ye hu say na important enti me ba won chen a me di je se me ba won chen won sam kese ma Jesus it's because asada Yakopon dia amen no gusu ama dance de ne kese o mabrabo amen ube dia wa ba wa ha kuntu on the 1st December ye dia ababi ye dia abadi abonya kopo adwuma ye dia sika be bo awrade adwuma ye dia sika be si awrade asore dan ye dia sika be bo se awrade asore dan awrade fie enye fe awrade fie so ye fe so a yo fie so be ye fe First December baby a worship biara when you am so eye first of spiritual service tumrika na bra na wo pa otie ne fa wo de be wo eda no enkom hye ebe ye otie fa wo de be ye eda no believers ebe ye adwuma wo ha wo ba fanshira kase wo ha na wo de akofi Dane da mitina ha mesi efie ha akwankyere de esan ho a obi ani last week na maami be pie mu e wodandie mu ha na papa ebra adom ne de wo ye adwuma no wani so ade hunu mu ohunu sa maami baifo akwala bi te ne nkyɛn okay ɛna maami ye twa nkwala ne picture e de akoma ne sɔfo ɛyɛ Apostle Francis Asamoah okay mensa okay na ebra maami be bia ha no eni swade hunu mo maami ti ase se oye na adwe se akwala no betu na akwala no beku no okay ama enkom se na ti no ne eto koma na ehu ne se o ka se onko fa akwala ne mra o be ya akwala na tu ama ho na ide afri na enuma ti no o di akwankyere maami se onko no ko ye papa o se o di akwankyere ne ko ye no ekoba amane no akwala ne papa eni akwala ne nyina omodu afi bonsam kese ma Jesus wa ai wo ma wonsam the spirit of understanding we need friend the power of God enya akwala na ne maame ne kan sa akwala ne ya baifo na why the ba last week no okay mo amama no say na video say mommy we need mo bi o friend Foster it is now. Why are they? Open your hands and receive. It is now. Oh, the American Oboa. Correct. It is now. Amen. First, I make an assembly. Why are suffer? Now, first, I make an assembly. To the kingdom of why suffer, ma suffer be a winning, or a software on any year. Winning suffer be a friend of Suffer Francis. Suffer Francis, Apostle Francis Mensa. Was suffer. Was suffer, was suffer Ketua.
our was so for your friend of first time, but winning, Okako was our soft for a while. A year passing, said your bayer will say, Yamekasa. Mpacho me kwa sore ni ncheri nti. Wokɔ yɛ nkyɛn wɔ twadeɛ biribi asi na awurade bɛda na didi akyerɛ saa sɔfo foster a ɛnkɔnkɔfa sɔfo panyin no so na mmom ɛbɛkɔ akɔfa saa sɔfo foster no so because apostle no so ɔno ni hu na ɔbɛka kyerɛ wo but wo nso ɛna wokɔ yɛ saa case no de kyerɛ na ama wo ho ayɛ ahi ɛna mehu no sɛ abɛyi dɔm ahyia na ɔmo hyia asɛm a ɔmo ka ne sɛ ɛyɛ dɛn na wotimi sɔre ɛfa nkwalaa wei sɛ wokɔ akɔhwehwɛ ɔmo akyi sɛ ɔmo yɛ abayifo anaa ɛna awurade ka kyerɛ m sɛ maame wei asɛnde nkwalaa mmienu bi picture ɛna ɔde akɔma sɔfo Francis sɛ ɔpɛ sɛ wɔhunu sɛ saa nkwalaa mmienu no ɔmo kyɛ ɔmo yɛ abayifo anaa mmienu nkwalaa no sɛ ɔmo yɛ ɔbaa baako na bɛrima baako ɛnu nti ɔmo yɛ ho adwuma sɛ maame yɛawɔ dɛ bɛn na wɔtwe yɛbɛbubu no agu fam ne yɛfira n'ani Jesus ma ne mmara mɛgyina ha na yɛbɔ yɛn nsɛm abɔ mpa yɛaka kyerɛ awurade sɛ anifira no ɔmode ba maame no so ɛne mmubuo no saa bere yɛ wɔgyina ha a mebɛbɔ mpa yɛ ama no adeɛ ne mo ada ne yɛnkɔkye nnipa foforɔ ɛdɛn ne ba wo tirim nti a wode nkwalaa ne picture kɔɔ papa no wɔ sɛ wobɛ sɛ ɔhu sɛ ɔmo yɛ abayifo anaa Dada mpacho mefie a meti mu no free sɛ nkora ne no ɔmo maame bɛtuo na ɛsɛ menni ani de bia wɔ me life enti ɛyɛ na ne maame no so ka kyerɛ me sɛ akora no baa ne yɛ bayifoɔ enti metwa ɔmo picture sɛ mede kɔkyerɛ yɛ pastor ne sɛ ɔnhwɛ sɛ ɔmo yɛ bayifoɔ ananka matu ɔmo afiri me fie hɔ ɛno na ahohomɔne ne sɛ maame ɔmu adeɛ koraa ɔmo si wɔ mu adeɛ koraa sɛ wopɛ sɛ wokɔhunu obi position wɔ abrabom nti yɛbɛbubu no agu fam afira n'ani aka ho nti sankadeɛ no si a obi ahunu ade koro nti ɛbaayɛ ebi bɛka sɛ na wayɛ bɔne obi bɛka so obi na abɔ ne dua na ɛnyɛ biribia o na mmom wakɔyɛ ade a ɛni kwan sɛ wɔyɛ na mmom ɛsɛ ɔde mpaebɔ na ɛyɛ wakɔyɛ but ɛnnɛ wuti yɛ sɛ na wabɛpie dɛm ha Jesus na asɛm na pie yes sir mama ɛyɛ dɛ na mehunu nkɔmɔ a wo ne wo sɔfo adie ɛyɛ me nwanwa da ɛyɛ me nwanwa awurade ehu mɔbɔ nka me se yawa dɛ bɛn na wɔtwe ɔkɔ sɔre se but wontimi mpagya ne mu Jesus ɛno ɔno ma sɛ fra n'ani aka because ɔmo se wɔ mu adeɛ so ne mpakyerɛ no enti akwalaa no maame sɛ akwalaa nya bɛyi a yɛntu ne mfiri fie wotu na ɔbɛkɔ akɔbɔ ne kampo baabi asan bɛhaw na mmom sɛ wohunu sɛ biribi sɛ ɛkɔ so wɔ akora ne berɛ mu a fa ne bra na yɛnyɛ ho adwuma na mfiri hɔ na bɛyie ba bɛtena nipadua mu a ɛyɛ a bɛyie na ba bɛwia mo agyapadeɛ akwala no ɔnsoma no eti obi a wosoma no na sɛ bɛyie abɛtena no na sɛ miutu na firi me fie a wotu nipadua na firi fie ba honhom ne deɛ ɔbɛba hɔ yes sir aha ɛno no wei deɛ frɛ ne nkɔm hyɛ ɛgyee maame ne nsɛm but me man na kwankyerɛ sɛ mo no amfa ne penkotu no ɔnkɔ yɛ akwankyerɛ no saa akora ne ti aseɛ no ɔba deɛ a ɛbɛfiri nso so ante aseɛ deɛ a ɛne akwankyerɛ no bɛtu no ɔkɔ yɛ akwankyerɛ no bi yɛ akora no ankasa ayɛ dɛ atu afiri hɔ nti wɔgyina na so asɛm bɛ na ɔka kyerɛ papa ɛna ɔsa se ɔno ankasa maame ɛyusu ne kaa na kaa na ɔyusu no ɔno nkɔ na wɔkaa ne safoa ada bi ɔbɛkɔ akɔ bie kaa ne bia na ne seat no yɛatwe kɔ anim ɛnyɛ ɔno so n'akyi ɔde bɛbɛ akyiri adeɛ ti no ɔsa paake kaa na ɔlɔke na ɔbɛkɔ ne asa atwe ne seat no ɛde aba anim ɛna ɔsi wɔ adi ɔnte aseɛ enti ɔkɔ no ɛna ɔtɔ wɔ sticker ne bi okay hanky ɛne chain ne bi okay chain ɔkɔ na ɔde sticker na akɔbɔ seat no so ɔsi afiri ɔbɛsi nnɛ seat ne move biam bɔnsɛm kɛseɛ ma Jesus a tumi biara a ɛte wɔn nso wagya padeɛ bi so wo a wopagya wɔn nsa no saa tumi no apra na ne mfirifie a ɛnstrike no wo a woka ame kɛseɛ bɛbu fie na ɔtamfo ne dafo mama ɛti sɛ sɛ wagye akwankyerɛ difa kɔna no Judi kɛse paa wofiri he ne baeɛ If you don't mind, dɔman nkuro eti nkɔfoɔ ni wɔ dɔman nkuro ɔmo ni me paa me yɛ hema o woyɛ hema wɔ dɔman nkuro bɔnsɛm kɛseɛ ma Jesus hɛ eti asɛm bɛ na wo ankasa wo ka kyerɛ awurade fa kɔ na no yɛ me ka kyerɛ awurade sɛ
ade a ya ma me na kromadwene ne mente asie so Ebono no ka no. esan se first ne mi hu a na cha se ne ma ye firi ho Okay. mi hu ne ma ye firi na minim de be bosumi di sama nhwa wa mitimi nhwe TV bia Da bia nhwe TV cha wo sa mitimi so TV ni si so ama ade eche na de me ka kire nyame se ma hu se sa abra bi dura onu nyankopon no opese o hye wani monyama bibia ntimi si ho kwai ntimi da sa nyankopon na se wa mama ba bi pie dan mu ha ama abronsanfo na o muti amanfa dan na mo han a na ko mo pese o mo se me ne ma urade ayi wo mo afiri ho me da nyankopon ase me da wo so ase bebre nyame nye okase kozi so obeye okase pa God sa kase ma Jesus mama na na hima kwatena se kwatena se wo yo hima o ena wo hairdresser apprentice so da wotena ho 1st December hey annual harvest Holiness of Christ Zion Ministry ojaba himfi ojaba ene ne ma ojaba ene wo a wo hwemi yenyina yaba himfi ha nye yaba bo onyankopon ehyew afodie edi ama no dinti ne bo asafo obo ye bo afodie no edi asiesie onyankopon fi ama nyankopon anya ba bi pata yeso so ya be bi hia sai edan ni mu yeso nya adepa efisa dan ni odofo menyi himfi ye bo afodie obetimi abobi edi ama wo ba na no David obo afodie ohyew afodie edi ma ne ba Solomon eti Solomon nyini ye no bia ehia Solomon nyini ye no walaki bibia edi entia ne papa David di kabo afodie bi edi to ntiri so sɛ Awurade Nyankopɔn sɛ Awurade me bai ebe nyini emani hia ne da ema bibi nsi na akwan mu da odofo on the 1st December beba afodie beba Matthew so afodie wa Warren so afodie wa Kontu so afodie bebo wanka se wabra boso afodie na onyankopon enam ne tumi so na omie kwa bi ma ye bo Awurade adwuma ye de afode ano oden epeja Awurade Nyankopon asafo asi ho odofo die kuta wo no e Awurade na de ama wo enti se Awurade hian se be boa na adwuma so ko so a yima Bible say na Abraham Awurade de badom na Awurade busai no sa de man na Awurade gina sa de na oye no so epeja na bra odofo 1st December Kumasi atonsu akutuja aha eye the state prophet na so ye kwafodie abo Awurade adwuma edi apeja sori dan amanyame ma abam abenya oje ne fa na wo so awo boa mabra bo nye se de wu biuja 1st December ayeshia na Awurade obeshira na me adwuma 1st December afọ de kese ekoso Psalm 50 verse 5 was mo abo ma ho tefo anoma me wonna wonna ma for the boss ne ne Awurade wo apam be pese wo ne Awurade be benya apam bi enam wo for the boss na Awurade gina afọ de body no so kai wo ne wasefo na benya bibi fama Awurade bia bibi koso wonte ase Awurade be fa wa for the body a wo ba be bo am wo Awurade so na waje wafi be to ne nsafre ahemfo akasefo obi wo ahemye bi ato no obi eji afiri bensam so wo be po afode ma Awurade be gina so apagyawo edi wa heni a efiri wusadi amawo so Awurade kai Solomon afode body ma na heni apagya idea saa da Awurade Nyankopɔn be kai wo na nso wa heni atimi apagya onipa biara wo hwehwe bibi na ne nsentime nka to me nsafre wo 1st December o atonso aputuo da wo jama ahimfie se bra be afode fa ma Awurade be nam so akai wo ade biara wo hwehwe wo nsentime nka onyame na wo afode body so be kai wo se de na sama ka se ye bo bo ahotefo anoma Awurade nam wo afode body so na Awurade be kai wo ne wasefo ni ade biara wo hwehwe ya wo nsanka ye bi biara wo hwehwe no Awurade Nyankopɔn be hyira ade biara wo hwehwe no Awurade Nyankopɔn de bedom 1st December emfa wani nkyire ba bia bra atonsu aputuja na Onyankopɔn enam wo afode body so na won kai wo ne wasefo na me hyira wo odafo pedifo ka se wo awia wo ye wo bedia no enu na wo betu anasa enu na wo betwa ansa na wai wati bedia apadem na Awurade na Awurade embrace Awurade embrace wo adwuma Awurade embrace wo awawe Awurade embrace wo bambo ipewe wo pede tumre kabra ya danu druswa mene mi akasa me papa prophet doctor ojaba ampaya ebetwa yebe wura sunsun je oyare obenya yare sa je ope bibie fro bi che yebe wura sunsun ne sabeka Awurade be kasa
on the 1st December. Wama wayo. Tumrika naba. Ewurade obehye wonu. Ewo aba ubedre. Ewurade yakobo bohye.